Etifo ene ashafo mame sama mo akwa babiem ene nso mo somfo ekwa dibiba ene nso medi foforo asanso aba na ene de no efa eraba bi ni abrante bi omo ye omadwen so mo betena na omo tini mu hono ma anyinsen ebepie mu eraba yi na adwen se nyinsen aba onye ready se obekipi nyinsen onye ready kra se obewo enka na adwendwen ho kra na list na enka ho bi enu nti obeyi nyinsen na fi hono na abrante yo ne nyinsen yese da bi okwa asore enye saa no mo kire no nye saa na asore kire nti eraba ne nkipi nyinsen eraba yi koso a se da bi meso menya ready nti se wo ya ready se wo be wo dia ene kokopo foforo na ne nwo na me de menya ready se me de mewo enu nti eraba yi kokoyi nyinsen etuguye ena ofre ni kunu no ka che ne se ni sei ena makwakoye na abrante ka se wanya ya wienti yemfa ne saa waje atum na ewo mu na eraba ifra brantie na unim nsem a eraba iprochira brantie no unim nsem a esi wachire megide sa wo pa atie pa enu nti kame ho na yenkone yenkongohwe video no ne yenhu nsem a esi wachire nsem a eraba no ekeka ede kire brantie no akwa aba janana be fidie no nano abayisem bi ba yanim ewa afidie yi so na abayisem a eba yanim ewa afidie yi so no na firi aputuo jampotem ho baabi ene ba ha abaya no wo yesiremni abaya wono ankasa ne papa nua ena ne papa nua yere ena wono nso ne ma ne papa nua no na kyese ne papa ne yere ne ma ete brono a wodo mo teso do efa baabi ene ono aba ya insu ni kunu ene ne ma enso te fa baabi no ono ni nua kuma enso te ben no e wo saa area ho aba ya ne papa nua no ne ba memfa ne se ye saa aba ya ni nua akwada keto a wonu ko school yes wo sori akwada yi nko school wo sori a no ahwim no akwa akohye saa aba ya ni nua ne ye store ba konso eton nioma no akohye omo nchen to de bi okodidi wo ho obeba no na de asa eto de bi ane papa ne kofa ne ba eto de bi ane maame ne kofa ne ba wo ma season ne se ma ne nko ho kra bio enso akwada no wo kakra no oyo no mo afedi e ba bio akwada ne se ni suban bi asesa first de na menye no eno na sesei meye enti me maame mi nua no eye abaya no de ye papa na ankasa ne ba no wo de to papa no nua panyini no ba ne so se wa ma ne bayie asem ne ba ye nim wa fidie so etiefu mu nyina mu tie bi na ye panhwehwemu ne no kora e wa asem ni mu enti edi anamo na mutu yo ba de sima ba akopɛ fe brief metiefo no mu sa case no etesa asemi by ye kan na fidie so mu tie de mu tie sa akwada no ye bayifo wo se ane edi na ma wo ye bayifo wo se maso aye den first na me ko so sisi de first na ma me so ma me ana me ko sisi wo so ma me amenko enu nti na wanya bayie no mo wa akrabo a wo se da bi menim abo akro ekwa be na mfa so ko be bo me punum okikan na ye na so still na ewo se ye na yehunu enokra ewo mu esan se na yesunsu mu asem ne bayibo ninti no ye di animu e de ko yewura bafo kuja wasu ye sumankwa hene anim se eja ono ne duru sa honhom sem no ane bayi onye bayifo no onye ekoduru ho no mo no omum ye nukohia ho ma eduru senka wo mo ye mu ade entini ma na wo mo de beye emu ade na ama enokre adadie no na wo mo sere ye se wo mo ni sikenti wo mo kobo wo mo ho aba ye wa ha na awura no a ye de bayi ato ne so se wa ma obi bayi no esan nanim hancho oba ya ne papa no asan de ne ko yewura asante hima efie ye nyina ya maame ye nyina ya nana efie akwasama no se onsa amra ho emepi so asem a ye di kan di akosumankwa ahene wa wo ye nhwehwemu no wantoa so wasan akwasama wo sante hima ho se sante hima eni na asem emfa emano akra yewura ye nana ya de nyina sante hima nso so afre no wo se ye ma awura no ekopi so na ode ne charge ebo no fi se yewura sumankwa ahene ne nana ne maame ene sante hima
enti akora ya antwentwen so ya ma awura ne nso akọ pii so ebo santehima ho enti se akora sa na se yasem no akọduro ze dia akọduru na ye ade nyina santehima ho enti agya wono de wono obeka no eho de ye ni hu tumi bia na nso ya ma na akọ pii so mfi se santehima efre wa ye ne hwan se ya beka se nipa na ba ye nim ya ma ne nkoda bi ye ne aso ne nsa edi animu akọ pii so. Okay. Atiefo da no asam no afidie yi so ni wogidie wa arehemu se mo a mo kai case we ya make de mutie yi na mo hunu se ne yekọ enipa mienu baako ye panyini baako ye akwada odum nyina ye ma akwada ne sori a onko school ose na so aye den enam saa yosunti no sebe ne papa nua panyini ba no a wono ye panyini no ama ne baye case ni nyina ni o case ni nyina ni yebusa akwada ne se die na kire se wo akwada keto a wutiwe we bayifo o se me ye bayifo adai o se yesoma me amenkontia me ye bayifo adai o se nsesan ya abam ensesan ya abadiem o se abamimu abawu sesai o se me sori a minko school maso aye den enti me ye bayifo hwe yetumi ko ware ma bi no mu bafie eme ma no ede ntoto ede wo seye ene beto ye ne yebusua ntem emema mo ye mema wafo ya mo hwe yi ne ma no ebinom ye cobres ebinom eye cobres ana ye ni cobres samudoso samudoso ana eni esisi aworo cobres ana oba de no se esbe so ade de bia so ya dodo ka bia no nti yem fan sa sociology mu na mo ana ba oba de se stadium ni stadium so nse SB so yem fan sa ye cobres na ye US for now o prime minister bia kasada na no fuma yegidinem nti se stadium na ho dada stadium na ho dada ba we kan ya na no pae no ni abeje ono fuma wo enye ye kasa me wo kambrofo na utia me nsre wo da enye ye kasa na etwi kra katio etwi kasa ya ye kan eno de o kan ya nsre na ya wati ni kwa ya nsre o twi de ya nsre na brofo de na brofo na o kan ni yes ma mi ya ni sekura ko mu bi kire se he wa papa na ogina ho na akoko kita no akoko sa wa ya odu kita nipa ba nipa na sekura akoko ba o kan se twi nti wa fa na sa ora akwaba ye janana odi de sabu odi pacho mi dinde kwa bna mensa free hin na ba ha kuma se ebu akwa mani nsa wadi mfie sa kwabra pacho mi wo mfie aduanan 40 years pacho wa ware unyanware na je say the underlined word is minyanware pacho mi aware ni crutch na ni so hanzuadi 40 okay they say Ghana bema to oba ratio ne kura akogina say dabi 2 diabo 2:1 ja 2 diabo 2:1 2 diabo mon chake mame say the 2:1 they say 1:5 Kofi say 1:5 abroba de kasa o say 1:5 onu wawari onu okasa dem no baako akawo na ye ne akawo 4 abrewa ba say 1:5 enti be ma baako bi awo manum mon chake mame mon san chake o start e sa am de ayifo nyina kan ho na 40 still a wo nkoko yi wo die mfrim de say wo ya che wo ada na wo nkodwom na meyi pa o meniso na ya adwuma be e pacho mi horticulturalist horticulture no chere say ye we flowers mi ye flowers mo adwuma nko na no na ma butterflies ni sa no o ya flower ho adwuma mo amuduadua flowers no na mutwitwa bro no kra some kind of pruni ana o ye pruni ni bi enti say bi a wo ya flower ho adwuma na o de kọ brofo mu a na ye kan horticulture horticulture okay yam fan sa ani horticulture ni awia yi asem ben na ede waba yanim ha wa afidie so hyase na mintio yo nana krobia ewie de medasi me ma woni abedwafo
ɛne atiefo a yɛtie nyinaa aha ewie deɛ mebaeɛ a menkura ne bɔne masɛm nyinaa ne sɛ mene abaya bi hyiae biwa no ɛyɛ 2009 2010 mu hɔ nom nyinsɛn ɛbɛpie mu ama ɔde bɛto m'anim meyɛ sɛ mate magye nyinsɛn no megyeeɛ ano ne ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔyi nyinsɛn no gu abaya na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyem no ɛna ɔsan de bɛto so kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔpɛ sɛ ɔyi nyinsɛn no ɛde gu kasa mamam na wɔɛ bɛɛma kasa mamam ɔyɛ sɛ ɔbɛyi nyinsɛn no agu na meka kyerɛ sɛ mempene so because me koraa menyɛ bi da mabusuani bi anyɛ bi da bayɛ sɛ no wante aseɛ ase ɔne me kasakasa ho kakra ma saa berɛ no memaa ne sika sɛ ɔso wɔkɔ ne maame hɔ na ɔmaame akɔklɛ nyinsɛn na yɛden afiri hɔ no ma yɛ adɛ ne maame yɛ doctor ne maame nyɛ doctor ɔmaame nyɛ doctor na ɔkɔ ne maame hɔ na ne maame akɔklɛ nyinsɛn na afiri hɔ ama no yes ɔse maame bi wɔ hɔ no ma asɛ ɔtumi yɛ saa nneɔma no toa so nti ɔbɛtumi akɔ na wayɛ ama no nti mema ne sika ma no kɔɛ ɛkyɛ kakra afe no mu a bosome bi bɛtotɔɔ so na mente ne nka nti da koro mete ne nka ɛna agya mebusaa ne sɛ nti sisi a nneɔma akɔsi sɛn na ɔse sisi a wayɛ biribiaa wie ama wayɛ biribiaa wie na mbusaa ne sɛ no wanya akyire haw biaa ɔse daabi mbusaa ne sɛ obi wɔ no ma ɔyɛ saa adeɛ no ebi a akyire bon sɛ nneɔma bi ɛwɔ ne nipadua mu ɔnya biribi saa ɔse daabi na meka so okay fine saa te saa deɛ a mate na ɔyɛ sɛ ɔbɛsan aba Kumasi biom na ɔwɔ machine bi wɔ hɔ ɔpɛ sɛ ɔde sua adwuma na meka kyerɛ sɛ adeɛ bi ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia no mɛboa no na sɛ wakɔ klɛ nyinsɛn na wie wakɔ klɛ ɛwɔ ne kurom yes ne kurom ne he ɛnyɛ wɔ no firi bae ne maame m na ɔmo akɔyɛ adwuma ɛhɔ yɛ he Pristia enti wɔkɔ klɛ nyinsɛn ne wɔ Pristia ɛna ɔfrɛ wo bɔɔ wɔ amanneɛ toa so waklɛ wie yes nti ɛwɔ mu a na ɔfrɛ na menene bu a na mate ne nka na yɛdi nkɔmmɔ a na nti saa kɔ so saa nti mimi deɛ menim sɛ biribia ni hɔ nti one day ɔfrɛ me sɛ ɔbɛba me nkyɛn ɔbaeɛ no na ɛnyɛ ɔno nko a na ɛbaeɛ na ne wɔfa nom ne maame nom biɛ de ɛka ho nti ɔmo baeɛ no ɔmo de bɛtu m'anim sɛ ɔmo ba ne se ɔmo hu sɛ ne ba ɔmo ba ne nyam ha na ɔmo bisaa no na ɔse ɔne me n'anyam na me se ɛnyamia ɛhɔ na meka sɛ ɛnyamia because ɛnam nkɔmmɔ bi a ɔne ma di a ɛtwa mu dadaada nti meka sɛ ɛnyamia in fact saa time na ɛhɔ yɛ m'adwuma mu nti na madamfo bi teme nkyɛn na ɔka kyerɛ me sɛ daabi yɛnyɛ adeɛ saa aha wobusuani bi ani ha sei nti no ɛnka asɛm bi a to ɔmo hyɛ ɛda foforɔ na ɔmo mmla baabi a wɔbusua wɔ na wɔne ɔmo ntena ase metie madamfo no nti mede ɔmo hyɛ no Sunday ɔmo bae yɛtena ase ɔmo de asɛm korɔ na to yɛ anim mesan gyina so biom sɛ ɛnyinsɛn no nyɛ me dea because of nkɔmmɔ bi a ɔne me adi a atwa mu ayɛ wɔ nti na ɔbae na nafu na pie anaa ne mpie ɔbaa ne nafu na apie ɛkyɛ sɛ ɔnyam toa so nti ɛhɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ adeɛ no anyɛ yi o na me so no yɛnyɛ adeɛ saa nti no mebufuiɛ sɛ saa kwan na ɔde me afa so no ɛntwa yie wanyɛ adeɛ ama meme yɛ sɛ yɛsɛ na megyina so sɛ nyɛ mea nti mebla na ɛka sɛ nnipa deɛ yɛmpo nipa ana yɛnim obi a yɛnim nipa ɔbɛhwɛ obi daakye nti ma mempo sɛ mengya akora no nti no megyeɛ na agya yɛwɔ hɔ nom ne hospital kɔ mu bi saa tam no ɔkɔ hospital a metumi kɔgya no tumi kɔtena ne nkyɛn a na yɛhwɛ no wie a na ɔkɔ fie saa tam na ɔmo te Sawaba isi a ɔmo akɔtena ɛboɔ ho mo esi ɔmo fie baako wɔ hɔ na ɔmo akɔtena hɔ na me nso na mete adoato wie a na me nso mekɔ ɛde di ne saa yɛ wie a na ɔwoeɛ no abusua no frɛ me sɛ akora na awo mekɔ hɔnom bibi a sɛ meyɛ biara meyɛɛ afi deɛ ɛwɔ hɔnom a mekɔ hɔnom a abufuo bibi asɛm kakra bi na abufuo bibi asɛm hwan na de abufuo no girl meyere no okay
ya nti no eye na se ne maame no mo kasa che ne tunufo ana mo se o se ne maame no ase mo di ne maame no di mi machi nti edu ba bi kra na one ne maame no kra enya wonchi because of mi hunti ani ye adede ne saa koduru ba bi no akra ni so enne na ordinate to kwan na ordinate akra na kwosha ade bechi mo beti no o sefi ade bechi no wa kla ade bechi no o pristia saa nti na ade ne hami saa me aye na no ode akwala ne kokọ no ode koso ode koye ode ne koye de wo ho ebia mimi ho abufu nti no ode akora ni dwane wo yes ode akora ni dwane me to aso nti o no na ade ne hami me ka che ne maami se se de wo ba no oye wo nana no se bi nyina ye ba so ye a ye nyina ye dia nti no omo kasa nkyere no ayesa obese akora life maame ne ka che me se wati ombe kasa kyere no nti ebire bi wo me san fle bi o se se na nkomo na me ne wudi e no ekosi o se omo kasa kyere no ano kwasem ni de na ekoso a na ekoso ene no nam ha ade bechi no nam ha ade bechi no nam ha si ha me akora na education ade miinu ana ha me wo me ba no ho one eye na sorry two me kan say one akora ye na education two eye ne nyame som uji akora ne sa sena that obi si abo ne bla wo eble we a enipa akora so aye dindindin mu nti na ade ne ha me nti eduru ba bia na ase mayimani eduru ba bia na ase ba bi ade no mayimani obesei nti me bo me papa mane ana me papa ka kire me se me fanko dostu o mfe no waju no ha nti me de ko waju won kawe me de o ekotu wo manim sesi na me ni abaye bia wo ba sesi na oyeden oye nti ade ne ha me nti no me pese me ji akola no omo ka kire me se omo bisa me se ma wale na me so me nyan wale na omo se omo bisa ma satam na akola no wo 11 years 12 years mo hono no mo se sisi de minya no ma me ne kakra na ni mutiti a akra no mu mia kakra no ono na be kire ba bia obetina me ko hono be 3 times ni nyina mu no se de na omu sika asem no na me ni nje ho obi a me de asem abedan mo akra ne da ache na me pe na mo adwene ne na baby duo no ma omo ma me sole ko no mo ne abaya ne sisi o the following day there obeye no esene abaya na ka che me se me ko hono menya pani papa bia ntumifo o ko enkawe wadu hono we nya panyini papa bia ntufo die nti no o ka saa nya ne se me ko no omo anfimi se wadufo na anfiu yes se me pese me ji akora no omo anje akora na mama nti em so okay mati enye hwe nti enunu mu no me ko be 3 times 4 times said omo ye na emwami na me de me ja hono ko ewo mu sa ene bu odimi di akora no hwim be afi na me ntime ba nka ewo ma na me ba nka sa afra me ba no so aba me na ma woni trim na akora na afra me na me busa no wo hi last one kra akora na ma kwan ana me kofa no edine bae na akaka no ma bie school nti me ni nyina me ba no ba me nche bia me ni nyina akokrom no de okra me nsem na me toto no ho ne o man the books me to ne desert bibia ne mpaboa me to no mienu miensa nti me koto bibia begu na akra na ka chem se da me nko bie mu me pese me no wotena sabre no hefa na wo kofa ni free ya baabu akwa ya o ka so nko bie no woko fa ni free bo ho e ba wo nchen e na akora ne ka se onko back yes onko ma me ho okay em se ma wa kan sa me ba no mintimi nsu kwan se aha me so se chinchina chinse wa kan sa me ni problem nti me kope school apatrapa junction ya me akora na ni age satam na ma ese meto we computer nso ayede ama no laptop oso ope laptop na odi esua de nti na makope bi ya se me de be ma abofra no nti sa week na brada na ye bie we school na mo ka yense ma akran so me ne to me maami e ka chen se ma adi we ya wa ye wo maami ni bablo nti no
sɛ wo se wo nkɔ bio ma ɛnyimi ma taa mɛkyi na sɛ haya na wɔbɛtena na education yɛ de ɛnyi yie asɔre a me SD ni akora ne gye asɔre no so nti no mehwɛ ne yie na nti anadwo no me sister baako mekɔ me sister baako nkyɛn mebɛhyɛ dɛm ankyɛ biaa na mete sɛ obi bɔ me punum kwankwankwankwan meyɛ sɛ memfii nipa no ana meba no ka kyɛ ne sɛ da obi bɔ pono mu mesema ahe a wowei ahe a mewei wo ma me nkyɛn ma wohu sɛ obi a bɛwura me nkyɛn anaasɛ obi aba me nkyɛn anaasɛ wei meni adamfoɔ biaa mefiri adwuma ba pɛ mehyɛ me dɛm menhyɛ me dɛm ma mekɔ asɔre no mesɔ meba a mabɛda ɔsɛ na ndeɛ na da ho ana ɛhwehwɛ wo na mesɛ ɛyɛ wo maame ɔsɛ da anadwo wei mesɛ ɛyɛ wo maame ɔsɛ wɔngye ndi mesɛ ma ɛyɛ wo maame na ɛyɛ den ɛyɛ saa meni adamfoɔ biaa bom nti wodi a short time ana mete sɛ ɔkasa ɔyere ne kasa na meka kyɛ ne sɛ ma ti mankasa ɛyɛ wo maame na ankora sɛ anadwo wei adɛ na abɔbrɛ sɛn na ɛkɔ abɔ bɛyɛ 9-10 anadwo ana ɔmo ba hɔ nso na ma bi frɛ me mamfa na ma no nti yɛdae ama adeɛ kyeɛ me ɔmo didi atɛm gɛ ne gyina no ɔdidi matɛm te sɛ me kwasea yeweiwei nti mete sɛ ɔpapa na meka kyɛn sɛ ma ɛyɛ wo nana Kofi na yɛ den ɔka ɔyɛ wo papa ho no na ɔsi anadwo wei adeɛ na mo ha me sɛ enti ɔmo didi atɛm ɛna yɛ den gɛ ne didi atɛm nti deɛ metia ne sɛ na aso papa ne hyɛ ato no so ngyae saa nkwasi asɛm na wɔdi yewe na ɔmo de ɔmo kɔɛ nti anapa no na meyɛ sɛ ma memfrɛ na ma na anadwo na ɛfrɛ yɛ na meyɛ de menhwɛ adeɛ sɛ yɛ hwan a nti mefrɛ na obi fae nipa no fa na obi sam sɛ kwabrani na mesɛ ai na mesan sɛ yɛ hwan na ɔsi we Black Kofi sɛ wadawuro mu Black Kofi bɛn a na ɔsɛ Linda papa na mesɛ Black Kofi mi ho akyɛ papa na ɔsɛ pie bla na me pie ba ayewe efie na abɔnten na ɔno ɔde kaa yɛ adwuma wɔ Roman Hill ɛkɔ Antonsu nti na ɔde ne kaa no nyinaa na yɛ den ɛbaeɛ ɔmo da wo fie hɔ anim hɔ a me fie hɔ ahomakye ɔmo aba bɛda wo fie hɔ ahomakye ka kyerɛ m sɛ ɔmo ba hɔ bɛyɛ 3 o'clock ɔmo bɛtɛw sɛ bɛyɛ a wo nsɔre mpie ɛna ɔmo na wobɛka adeɛ nti me ba pie no me ba na nka me ho na me ba no wɔ inside nti ɔno onim deɛ ɛkɔ so abɔnten nti ɛyɛ na papa no ka kyerɛ me sɛ sei na ne ba no ɛka na sɛ ne tie na meka kyerɛ sɛ fine akora no sɛ ɔnkɔ bio ɔne me bɛtena ayɛ wei akora no nso no na ɔwɔ form 1 a JHS 1 a ɔbɛsena akɔ G2 JSS 2 nti ɛyɛ na meka kyerɛ sɛ fine akora no ɔsɛ ɔnkɔ bio ma mentimi nkyekyere no because yɛkɔ dɔ so hɔ no kora no ɔmo ma yɛ nyinaa yɛte sɛ akora no nyini kɔ n'anim no ɔno ankasa na bɛkyerɛ baabi a ɔbɛyɛ den ɔbɛtena nti sɛ akora no sɛ ɔnkɔ bio ma menni problem na papa no kaa sɛ me deɛ ɔsrɛ me mema ɔmfa akora no de ɛnkɔ wase no bɛɛma na ɛka saa kyerɛ wo yes na mesɛ Black Kofi in fact mebu papa because wɔyɛ bi ama me saa tam na mesua mpaboa yɛ ɔtumi bɛfa me na wakɔtɔ ɛmo tɔ anwa aka ho ɔsɛ kwabena akɔ no adi nti Black Kofi mebu nti mempɛ sɛ adeɛ wɔ yɛ akyi problem bi a bɛyɛ den ɛbɛsi ɛwɔ me no ntɛm na mete aseɛ nti ɔde akwadaa ne ma ɔmo yes nti ɛyɛ na mekɔ inside na mekaka sɛ meka kyɛ me ba no sɛ ma mepaakyɛw mebu nkotodwe ɛsrɛ me ba no sɛ ma mesrɛw a sɛ ma mbɛka kyɛw mensu na ma ne nhaw ɛno nanam nkɔ na kɔkɔ sukuu meka saa na akwadaa no su ne mpaboa ne socks ne na yi a metotɔ maa ne nyinaa no ɔsɛ wɔmfa nkɔ matɔ Bible ama no ɔgyaa Bible no wɔ hɔ ne socks ne na nda wɔ ani na ɛhyɛ me bag mesisi a mene wɔ kase ɔkɔ nyinaa na wɔyɛ den na ɔsu na ne mpaboa bobɔbobɔ no ho ne na yi na ka kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔnkɔ aka kakraa bi na wawie sukuu
nti no onko yede no yi say ada na omoji akola na akora no omamfa na nko fi na omoko Pristia amfa na nkobo ho no de ne ko Pristia straight ya o yire ne de ne ko yes sabre ya ye ka say na woni ne ntem de na te ana na yes yentem atida na mo mpena twe na twa enti de aba abeda mo ntem ya akwada no yes e na ode akora de ko Pristia e na ye den nti odi omukoye no mimi de mi ja omukwan nti ya na mafre ne papa no ma busa no one ye di nkomo ayi we a o ne ho yi nti echeye afide na mi nteme ba na nka biom kra ne sister ba ko nso o ebo ho ya na mafre no na ma busa no o sister o se debut since then na wo kra no akra no ma akwa na wo be fa no efiri ho no mi hu ni biom ono nso ye bro nya no ye nyina obi atutu kwan okwa me nso me kwa me maba ba yeso na no mi hunu se ewe mi sister be fie mi busa no so se on kire mba bia oyede owo nti eche panti goma na mi hu se na ma bi aba me phone so na ye bia na me ye adwuma ana me frɛ back na ye me bana na mbusa nse ma na wo he o se me Pristia mbusa nse na ma ho so o se wona ma me de me aba na mbusa nse na ma we ya o de afrɛ mi hwan na ma na o se ye me nana na me se wona na wo ho ama me ne nkasa ana odi phone ma nana no in fact nana no opemasem ge ne ma me nkasa no ge ne ma me nkasa wo no Pristia aha ma me ne pemasem nti ye no se aso hana wo ba no we lenda na aye ne asan abawo nsi asemo ma akwala ku school obo ho kama akwala ne be school na hoya lenda odi akwala ya benti nti obe pa akwala yi da tin yie ni o si aso maka meka na ne buafu na odidi atem meka no bua one ne buafu na odidi atem ti sisi an mi hu de menye akra na me ne di nkomo lenda ne maame na kasa se kire we lenda ne maame na kasa se kire me akra na me ne di nkomo akra na o se ha na wo ne nje opese oba mi nso mi hunu kwan bia me de me fa so a no omo wo Pristia krumpe dabi ni Pristia ne class mumuni Pristia mumuni yes mumuni ne class eno nso ne class biom mumuni na kura ase biom yes ne class biom ti omo ni mumuni krum no omo san wo mumuni akura ono ankasa de ge na ankasa de owo mumuni no honom ba ne nana no ewo mumuni ne class nti hona na akura no wa oyede one me yede e kasa no se omuma we ya weekends owo mumuni ho no weekends na okone nana no ho na wa yewi ana nana ne se me de maka sisi mi hu kwan akra no so beba mi hu kwan me de me fa so nti kasa ne nyie mu nso no akra ne yes a mi hu se afide papa ne ade oye no oye ni da ho bone no na me ka chen se Black Coffee wo de me ankasa ye ko ne ko jami me ankasa me tua olele fiade amount me friend be same way me friend be 4 times last week papa ne ka chen se ne bana ka chen se o hia ye wo ho o hia mo wo Pristia ho yes mamunsi ho se mo ba be fa akwala do na papa ne ka se me chen me se bie wa no me se Black Coffee asem we ya nti no wo ka che mi nti ye o se lenda so wo hia ye wo ho nti no se me ko na se bibi kosi in case of accident bi kosi a na ye ne den nti ewe me ka che o ma friend ku na ka che ni se hwan kunu afre we ne ba no kunu ne ba lenda ne kunu na wakọ ware foforo wo ho one boy bi awo ba ko ewo Pristia mumuni ho aha ana wo so afre ne kunu na ka che ni se omma no mfa akra ne mla na akra no onye klasi ge akra ku school kama o hase watam na ko se klasi akra ne nye klasi ge nti no omma no mfa ne mla nti ya no ma frɛ no Black Coffee akusi sen ya che bia ba week me ma week tom na ma frɛ no me pa che akusi sen na wa cancel foforo akusi sen na wa cancel foforo nti la show na me yes no papa o moa me ankasa me ko school ho me ko Pristia ho obe free Kumasi akọ Pristia mumuni ho yes o koye dey me ko pe me ba na chira kwan operation ko pe o be chira kwan lunch o koy me koye ene ye dey
mekoye in fact na ebi wo no ma na me ba no oni me di nkomo aha nti no o cheche bi baby okusku aha nti me yese me ka chense mba be fa no because me peneda chi yi no ka chense wate obeba nti ne de senka me ko Tuesday nso toyment me anko in fact ana minim se oho no mo wasa wo free Kumasi ko Pristia mumuni ho no ho wa papa sama boy if sama boy kra ko as 60 cedis o se 30 cedis mo twen okay nti the following day Wednesday me koye no in fact na me pe me bana ai we nti me bisa ya na o mo kirem so e wo school mu ho yes e wo school mu ho no because my let's me nya me bana me bebe Kumasi nti me ko gina school mu no yin say school no park da away park da so park na da ho no e ho na dodo na afa ko afu nti me ko gina ho no me nim hwe nti prekupa na me hu say oba hwan ba me ba na ma me no eba me ni bo no so sa no so no no free chiri beba nani abo me so ti me dodge no e ko she me dodge no ko she fu bi mu e o ka kwan nchen o ko she fu bi mu o ka kwan nchen me ko da from flat me she ho o hu mi nti o be gina ho kasa me tene kasa pa because na be she kwan nchen pe wako dem wo wiran madam matari din so pula watare no ana me daho sa na kasa ya na wede okọ enti me pie no na nkofo bi omo wo no mkra no so na omu nim se me ye kromfo se me ye wiu na me se me ye kromfo na na ge na okasa no so omo tie no ni se ge no kra na omo nim no na sa da na oba na masku ana masku akra na masku me ko na ewe nkola gu class ayi sua de me ko class o 3 times ko bisa slam my school o me se da bi na second kura ni nsem a odi akura ne besna ko afu ohu no mi hu no o mu sua de no nkola gu school dem sua de na second ikura me ba ne nsem me se enti bra onu hu a wo ko dem wo wira ni mu no na oba ne nso ka hu bi o ne ne ko afu mu na ne ba no me ba ne ka hu bi nti hono no ase efu bi aye vin shape wo ho na nka me yese nka me doji sana wa ma me beba na fanisi no so afanisi na mso no na me ten ko kwa na afana me ko dafu no nti okasa ya okoye na media me pie ana okadafu bi wo mo ye moto yie abobo ya ne we yie na me kira ase mo kire no mo se we ge we de ni mu no nti omo kwa na omo kire mi we ni kunu ni na yi we se omo nim de we ositi dada nti asem ne be ye de wo ho e wo mumu ni ho tobo sese ye ya ye kasei akwada no watumi akofa no akra mi ntimi nkofa no sese ya akwada no wo we nim baabi owo mi nim baabi a me ba no wo sisi a we wasan yi na firi mumu ni ho mi nim se owo muni se akra no wo hi e ko be 1 year ni mi ntimi ba nenka wafre me fla onfa ono wa boni tirimu aka kire me ba no awia ta so dendenden se akra ni si mi nchen a mo fe ne ma me bio wakasa akira akra nti akra no yem hyehye no na kwabne wujidi wo wakoma mu ye hyo sa akwada no wone lendei na wo no de akra no me ba pa se akra ni gina hase na wo hwe na obi anka nkyerɛ menene nama we pa de picture pa na matwa yo akra no yo ba o ne nso menene nama obia wo hu no obi anka nkyerɛ die nti no aba ha die na apese na nakrobia na bedwa ene na tiefu gina ayeyoma wo ano we de me ba ha masem yetiawa mama hase me begu obi ani mu ase na mama hase me ba betwe manso ye nyina ne ye nti na ye de mepe se sisi baabi a me ba na du no menya akora na me ne tena na me hwe me ba na blabo man eni ntina no wie me de abedam Linda mfa aba ma wo mfa me ba ma me ye fra na minsi ni kwan so akora no ho ye fra ne Linda de en o de Linda adasi o ye de ni ya santini papa no a one ne ba Linda beda wo kwanya no ahomache se ye te wodo
also ye drobani otwi ka free so full Roman Hill ekwa atonsu your friend say or the black coffee die coffee adasi maybe they are say black coffee na or their friend na their friend ko du baby na friend or therefore na friend or therefore awutwi trotro ono ne ban na ye o sei ono na tebo ho no nti ono ne nchen na oba hyelate yes ne nchen na we me ban hyelate eyo therefore yi bra kofi ene ne ba ne beda a wo kwanya no ahomache bete wo beji akwala no yes aba ni sei a okọ Pristia mumuni ho na sei kokosi ye no wabonamane first time no me friend wabonamane yes me friend no na musa me ka che ni se me makop mumuni ho se me kwako papa ne ka che me se nkwasi asem na madi no me kope me ba akira kwan masebe mase enkwasi asem na medie no se ye ya me ne wo ka se krache Pristia ho no mumuni ho no mpredodo osen eno akọ sen ka wo koteta awia obadaba me ko employment ba ko okodem wo wiram yes second one ne nso okodem second one me ko da school bi mu okoye dey omu school bi nu ase ehun nyina da ho me ko da nkwala ne des na omu sun ade wo empomanim bibia ade okoduru ho anwumre me koduru ho anwumre ase first one na me ko ye no guesses na me ko da ho no no nim se ebia we satam no hu me okwan no me ko ho nti okoho na ge ni nim se me oda so she guest house ho nti no okoho na waba be yedidi ho satam so na uni ho enti second one na wo ko wo ye wadwen se wo nkoda guest house ho me bisa we ada we say bia menya another guest house bia da ba bia mo chechire na no esa me forget na me koda nkwala ne desk tiani bi so school empoma nim bibia gate nim from na me ho asa na de chi ni nyina ne se wo ko hwia wo ba no na de chi hu akora no dabi wanhu no ada no yi na firi ho ana se sa ada ne nso akoda na ama school wama na sa tam na ne me pacho ade chi na me ka se me ku school ho nti no sana one akora no aya adwene wa pultu akora na adwene se one me nkasa no ngege me so a nti ne se me ba ho no ma na wa ba na abeke kana adwene ide nti mpofuru me gina ho no na me twen se me busa nkora no syllabus school we machi me so free ba nde de ho de obedua ukua ada wo ge no usuro na ana me nsuro no unsuro no sa gewe nani nso omu ade nyese nya wo na nani nso yes ne mu made no omu na ne ge de a wo mu ade wo hia ne we ge no mina ewe midinka suya mpaboaye awo ayado atwado mu no ye mpotem na we de na ote in fact no ne me master mission adwuma won nchen na omoye mba ya be miensa no mo ba me master ho nti yes ana me master ye no we kwa bi we die we abayo de medne be ma me do me na ase me ni di nkomo e ho no ma na two master na ye ne lie ma so ko bi abaya we die me de be ma ase na esi ni akwala idie bi moru market die o si we die ye o yire ma yira konwa ne ode sa na pai no ode ko boy sa bi na onso master ye o operator na so operator na so kobi o master operator na so operator na so e na o ye dey na me ni di nkomo anakwasem ni beginning na on tisa na ye dey na ni obetisa ashase no meka se bia na se na okay minim se na ewunumu ana na miminim dia ba mi hu no me hu bibia sa wo no ho akopem se odinyi sen no eni ni sa wenum na ohye sa no ma na yede ase tinyin sen ne ba na obaji tu mu no ene ma sa de no o se oni so bi yegu na memisi mu yingu na yi mu ano ene nso ene akole wo na onam wonche owo wonche na wo ni yewe sesi akwada no wo hwe no
me hwe no dabi since then na me call na me nsa ankan we ndi me man is kada nko kwa akọbọ no na me kra no me ntimi mfle no aha me senis kakra na me senis kakra me ntimi mfle se bia ma senis kana se we ayi we esi a oba de won fie sai 13 ya ko 14 wa wie JHS no akaka krem na next year no be wi JHS next year no obetro obetro 2 days say we hia oba me hia Dr. Mankwa akora yensu ehia yaresa no kwasem obi hia ne ba yensu ehia ene oba de achi ame wa ha awo akra asembe na apeso obisa kobi yo kwabi asa usu se edie be pa ntina awura yin pese odi akola ibe ma wa wadwi mu no se na kasa kire wo mimi de mi nim de ntia susu bibi mami akwada wo se wo mpe yenko yingu afeli okoya waba wawo ususu se den susu bibi mami nim de wunnim ni wunni ni trim ba mpese enkomo a wodie ne nsem a wo ka kire wo ne nsem bi nti unya answer bi mami oh mimi de se minim se bia me ka se on win because no se asha se no se o machine bi odi besua de pam aha na me ka chenze mo yingu nti no mi susu se enu nti na oyede e bia oyesa se wa mana nsua adwuma na so wo ngo enu nti na awo ni nti na wa nsua adwuma nti won fa akwada ne ma sa na wadwen ye wo akwada no ye wo no otu ni din me ko to ni din amamre kwa so kama wo ye ni sa me ni to mi okay afei bacho mani nsan oba ani we ya na se ebikam ba ni we oba ni we yo ho woni ni di nkomo ama na pai mu aka akire wo da sa akwada ne nya oba aka bibi sa akire wo da onka bibi sa woni ni nkomo ana ne nkasa na bufuo ne na tenie ni mu nyina no onka akire wo se wo wo ba da bro ka sa akwada ne yo ba onka bibi asa akire wo da onka bibi sa ho onka bibi sa na twa akire na won fa no nka metimi atwa akire nanso mpenifo se nka me ye bu bebi nso me ye fi o de ka asem kro ka ye behunu yes se uja ya cha ekoba ho a besan be yedin aba be hwe wo so me me de me ye senka me je achi di ba me ti wodi nso a me ye me hyemi e wo me ba no ho because me ni se me ye Kristo ni ni se da ati Nyankopon bebusa akra ne kla fi mi ho nti me pese me ye mafo me die bia metimi ayama no black it we mu no de anyini onyina na magya nla fama no se ma kire onyame ma kire wiase nti ni wankasa fa wadwen nanti enu nti nka metimi agya in life e na wo ye maame no nso se mempene e ma wonye saa ade na ne wuntwakire na wo mpe ba afoforo na wo se wo ka se de baby abeware die wo nware na ne wo ngo foforo betimi abane sa bae mabekan no okay why you okay afi de sabri o nse waka okay yi wa hono nso kra na nkamede be tag no say wuti na ye sa me di nkan okay entime fan say infectious me dia infected okay o dia kasa oya bama wa konzo ka wo ka bi na me hwe sasa kan wa mi de se ta ofidie fatum na me hwe she ene mani da ho susu se ede ntina wo ma ai akwada ai oyire no maame nka ne sa wo ba ne maame no wase ba no o mu mienu se bra ko fi no pe wasempa na oba ne so pe wasempa se de ase o mu mienu nyina akwata na chi a wo ko akwafa akwala no kra bra ko fi ka kira wo se sebe wadi nkwasi asema se wajimi se di ntina ma ne so abasa ono ne we no ga ne papa ne die no ono no nsam ne koso nyina no ono ne omu ntifaako nti no kwa chiechie kwa na eden otie no se die wo pesu hu ne se bra ko fi akota ne ba na chi aba ya ne maame nso ano ope wasem ono nso akota ne ba na chi ebire bi e die mu nyina nso tawo wachi why bibi na ho aye hi ana se den nti na ama na basa ende mi ye bibia mi se omo yes ade minim de nti omo yes ade o last one
wonsusu sɛ bi a wɔma hunu no kure bi wom enti sɛ wɔma hu sɛ deɛ wɔma ba no yɛ ni mom na yɛ enti na wɔma kɔtaa na chi menjindi ta yo meda se hwɛ afei deɛ ɔbɔ adeɛ ka yɛ moma me nsan sɛte scenario bi wa ha ya question yɛ obu sɛ twa to yi na memfa ntum me ne wo na anyem ɔba ɛna maka kyerɛ wo sɛ nyinsan no manyi ngu wo ɛna wo waka kyerɛ me sɛ daabi nyinsan no meyi agu mesi daabi mempene ɔsɛ ne mpɛ sɛ mekɔ me kurom na baabi a me maame mo wo priesti a hɔ ne deɛ metumi akɔklɛ maame bi wɔ hɔ ɔbɛklɛ ama me ɛno ama me kaska sɛ ne wo kɔ maame hɔ deɛ agye ɛno mafiri wo nkyɛn mefiri wo nkyɛn no mekɔ wante me nka bio akyire ya wo ma na me ba bɛte wo nka wabra a wo frɛ me ɛna wo ka kyerɛ me sɛ nyinsan no maklɛ o ɛna mebusabusa wo sɛ na wo klɛ no sɛ ne ya yɛ se ɔba klɛ nyinsan saa emogya ne ade atumi tu no wo de ne yɛ saa o o akyire yɛ bɔkɔ maklɛ matoma dwunim meteme baabi me wɔ hɔ na wo san ne wabusuafo asan ba sɛ me ne onyim o nyinsan na me ka sɛ me klɛ yɛ no anklɛ enti me ne onyam kobi fa saa nneɔma wei a makan me de me ho na ayɛ fa kɔ adwendwenem onyɛ hye sɛ abaya na ka biribi de akyerɛ ne maame ne papa sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo baa menyindi ɛgya kɔ ame nana medase mayɛ kyi atiefo nyinaa kobi mame bisa o de ne sikwan sɛ nka wokɔ okurom sɛ wokɔfa ɔba no de ne sikwan sɛ wobɛkɔ fie hɔ akɔkyea w'ase no na wode ato n'anim sɛ ase wo ɛsɛ deɛ maba sɛ mba mefa akora no akɔ nice one medase paa ne ɛsɛ sɛ nka meyɛ saa adeɛ no by manyɛ saa adeɛ no because na me ne maame no di nkɔmmɔ gɛ ne maame no na me ne di nkɔmmɔ yɛ wei nti no ɔno ne yɛ sɛ kurom mpanifoɔ hɔ nti me nka me ba menkɔ no hɔ na yɛyɛ de ebi a ɔne gɛ no ne papa no yɛ de ɛntena ase na ɔmohunu kwan yɛ de bɛfa so ɛsɛ ɔmo de akora no bɛma ba me ma mfa saa wei no so ɛno nti na ɔmo nso yɛ de ɔmo bu furu ɔmo die nti no wamfa saa kwan ne so meme yɛ sɛ memfa wei enti wo deɛ ɔyɛ wadwen sɛ wokɔ wi akora no meme yɛ deɛ meyɛ sɛ maame no anka me nsa ka akora no wi a mɛfrɛ no aka kyɛn sɛ mabɛfa me ba sɛ nyɛ frɛ wo wafiri Kumase wakɔ pristia uduru pristia no wakɔ mumuni hɔ uduru mumuni hɔ na kyɛ sɛ ne maame no kura akora bɛbɛn sɛ bi wɔ hɔ a wokɔda hotel bi wɔ hɔ a wokɔda classroom enti die na ne si kwan sɛ wobɛfa kai anaa moto na wakɔ maame ne hɔ ama na hunu sɛ wafiri Kumase aba akura yi ase na yɛ akwadaa ne nso nti no aba miwa kwa maame no kwa ne wodi nkuma ma gadlan sɛ woba mpanifo okurom hɔ bra na nkosi wɔ mo so na enwo nkɔ kasa ti die nti na ne yɛ wanyɛ saa nti ubo utiri mu po sɛ ukɔ wi akola no ne saa so bi kasa obɛgya di nyɛ sɛ mikɔwia no nyɛ sɛ mikɔwia me ba no na nka wokɔyɛ dɛn mebɔ mti mpo sɛ mekɔ akɔfa no mewie a mɛbɔ maame no amane mɛfrɛ maame no aka kyɛn sɛ mabɛfa akora no enti nka wokɔwia no sɛ wokɔe na wokɔtete school mu na wobusabusa ne classmate foɔ enti hyela ma school enti na nka hyela ba school a nka abɛyɛ dɛn anka mɛfa no enti so wakɔwia no saa na ɔmbɛka baa mewia no okay o de am de akyɛw me bato atiefo ɔma hu deɛ meyɛ maba ne me panels no ɛsi ɔmo nka oka bio ɔmo fie kora ɔmo nka oka a me ɔgyidie so ɔmo bɛsuro kwabi sɛ obi ka sɛ wone gɛ no ne ka bom sɛ nyisɛ no ɔntu a ɔbɛte aseɛ na sɛ wonti aseɛ a yɛ akasa ya no gu wonti aseɛ a ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔ ne maame hɔ na ne maame deɛ bɛtumi aklɛ na wane ma lɔre fɛ sɛdeɛ meka no ahyɛ aseɛ no me asɛ ɔne me kasakasa so nyɛ sɛ ɔbɛkaeɛ no ana mete aseɛ maa no sɛ ndeɛ agyi wei no yɛ meme ka kyɛn sɛ mempene nyɛ wei nti no ɛna ɔka sɛ ndeɛ ɔno no ɔsɛ meme nyɛ wei ɔno no bɛkɔ na ne maame hɔ na obi a wasi nkete sɛ ɔmma nipa no nyinyi sɛ no mu na wɔsɛ ati ho akyerɛ wo sɛ maame wei bi wɔ akura ase wa obetumi akra de na mame nti me kɔ hɔ na wakra mame no
Usa ma la family. Oh, na me ka se me said na o si ha ma dwen yi wenti na nyese me man lol face on ko fanko yin singo. Mama na lol face on fanko yin singo. Eja me da se. Question time is over. Si makrope ani teteduasa. Faton sa efre. Bra Kofi ono na ne ba ene Linda Adesia one Kobi awono. Oya droba ni a wotwi trotro efri Roman hair ha ekọ atonsu ote bo ho. Ka kire ne se enedwo ne ba ne wo Christianity owachiri Nyankopon ya adoma ya wada yehia one ne ba no ewu take fia ha 30 seconds. You akra me da say Bra Kofi a we driver wo ka car no efri atonsu e de ba Roman hell utimi free Roman so ekọ atonsu ho de ho na udi ujuma pa na emom ebo ho na wotie ene asem bia ba yanim yehia wo mo a so obeba na nyina ye mpense mu ni ahwe kwan a befa so a asumdwe ebeba ti sabire wase e de asem bia be da na wo ba no ye se pesti aton ho no mo ene wo wo ben ye die na wo de ne be ye ntem ama ye ntinyambo a ya wada yehia wo fie ha nti wo a wotie ye so wo nso tie ya tonkrai mana so ente akra medase enti abaya ne no ye mo emubia ya wada ye ne no Bra Kofi ene Kobi ye bese hia owura wasem no etu ahya ya wada wo be hia one wo yere ne etiefo semo hu bio semo hu enye Awurabe ya na fra brante ne ka twen se nyinsen no akoyi ato agu afesi den ene o ma me frɛ abrante ne se ne ba ne wahu se ne ba no ho adane ne ba na fanyinsen esiden wa frɛ me se wakoyi agu unyingu ya denti na wanka nkyerem na aka kyerem se wakoyi agu na me ne wonya hwi biem na esiden na aka kyerem se onyem na one me na nyem esiden na saa asem wei ya ka kyerɛ wa obesi atum obi eni ho no mobetumi age saa de wei atum ba abrante no age tume san asem na bada na danfo ne ye de e ka kyerɛ no efutu anadanfo ne de man enu nti na man age tum se ene saa de a obeye de obeje nyinse na atum na wa hwa abofra no na we de enka entiase ni ena abrante nsen Awuraba ne wo ye nka wo so mom ye DNA test ewo msi ya mpuba ba obi ntumi nkonko bu na atopa na wo ma mebre wo ho o mesam wani mu mfifire wo ho ta wo sen ko mo ye DNA test na e kire se abrante no ne ba ene akora na se enye ne ba abrante ne ja no ewo mse ne oye no eye right eye se o sha abofra odo na enye ne ba anase ne ba eye enso ewa se ohun no kra na ewo asem ni mu ewo se ohun se ye ne ba anase enye ne ba ohun sa na nka wo se asa na mo no na ewo se nka oba ne ewo ye na chi nka wo so otu na sisia ewra no so no aya we se abofra no enye be ma ne ba nti si a wo husuban a oda na di kire be ma ena ode abofra ne nam ha ade chi a ode ne nam ha se even though kra na be ma na ye ni timu ntanta se na adwi mu ntanta se abofra ne me ba enye me ba enye me ba ni nyina achi no o press akra ne be si ba biye obenya baby papa edi na si enso hwe ne Awuraba ne nso ye be ma ben ena obetu sa na monwe tese aye ne ntanta se abofra ne ne ba nye ne ba ni nyina achi no odwen akla ne ho se ne bu se ne ba nye no ho no wo hwe kra odwen abofra ne ho epe baby papa de nesi opene nyame som yie opene na desua se enkoso enso hwe ne Awuraba ne ye ena ode abofra na ha de chia ode ne na ha se tese on pese be ma ne be hu akla kra ene nye ne ba pem na ka twen se krache abofra na nya wo ba entieren pe oba bi fa na menya masomdwie na won kan che na wo ma be ma ne di akoni aba ama che se school dan mu nyina kokodan ma ntontomo we ayemu awo aden no kreke ka oba ka kire ne sabrantia abofra nya wo ba
ana say oba na brante ne hu na ye ne bakra na say enu kwan say wo de ne tete no enu kwan say wo de o man oni ne edi hide and seek David eye ne ba e wo say ono so efili akwala no e wo so hu akwala no otumi ne chese ejane oba entemu ayi na wo say o ma ejane nso fili say ono so oba na enye ne ba nso so a pemu na ka kire no nte ne ho ase no hu anamo a obetu ade afa ho no hu se otwe ne ho se oye den o move on e wo na brabo mu no wo hu gina ye obesi na sisi a nya wo didi ye asa wo bu ne se oyejimi fo bi kwa donto bi o sale ya ne na wo ye ne awpe wo de akra ne nam saa ne suku hu nso ehia na disua ne daachi chese ma me ne nwen hu na ono na kuma e kire no kwa na oye onwea kwala no hu papa na force se abofra ne benya baabi asi no abeye ni papa wo man yi mu no obeye ni patitiri wu no enye no na ma me na adwin we ye force no na we nso gbotugu na oye ni ope wo ka hwe a ontie ene na ada ne ntokwa Erabai bibi ha no nye sanso pa dia ne na sise ne na isi bi so wanya obi esoguna no wanya odonsi o papa bi wanya bibi ne na isi bibi so a won pese obi abem kanya sadia nka ede no ba bia mpese me ne wawo enya oba kra na wate wani ne sha akola de na oba bia mpe sese ebe so no obi apese obewo na wani obi oyede o hwe no na Erabai de so wompe ntimi ye sure pa se bibi wo ho Erabai ne de bibi sie abrante no tabrante no ma ne na ho onko so a omie ne ni no nya hihemu wo sa asemi na obehu no kura bi ewo enu ti abusia koso a na hye dwumadie na dwumadie afutu ewom pa afutu wom adesua ewom enti se wo ena enkoma wa ebekwa ama wo nua bi nti no wa like no wa share e de ama wo nua no o wia no wa subscribe e de ama me na me din no eye na nakosi ade pa hanso eye Emergency Ghana TV koso na tie dwumadie na dane nyina ye de foforo ebebrewo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.